Esimachi. Ya me de. That's saying. Adomara kwa ye ho ye. Abra ne akuya mo te sen. Nyame adom. Kwa ko te sen. Kwasi ho te sen. Adomara kwa. Sɛdeɛ ye kano nie. Sɛdeɛ kano nie. Na esi wo krada ye dɛ. Oh, ye Nyankopɔn de na. Kwame. Nti no esi aye wo. Ya ne bo wiase. Ye wo abna, ye wo akuya. Ye wo kwasi. Ene ye wo Kwame. That's nice. Ne wo kofi. Ene ye wo ama. Oh, okay. Many uluma no na bo wiase. Na manzo ka ho bi. No cray. No cray ni. I said to say na me Adom ne nka me nya wache bi aboso anka me ho be pa. Bibi be fine. Mo fufu to na mo mrembi ni na munya za wache. Esu to wi. Ba nsu ne to yen ka ya tie for say esu to minim say wo area no esu nto de a nti wo pia bomoden a na ehu ha waja obesiesi ho afa wi aye sei no ebeto mu a na eban say ya na weda na yedo echen wia eno ne ye enti no upia nkwada no so kosku a hye omontade a beka se omobenya ohyew kakra isanse weda ne moyen na moyen nyina esi Aisha e go very rare esi yes e ka se obi di emia ene fanse obi di abenedie ene se obi di emia so ye be ne wo no kwasem ni abenedie ni emiedie nsonsono enim ni nyina ye yawo tibia wo mu a wani nyi ho tibia wo mu a ehawo eti be se 1980 ho baby obi bo nyum se adwa beni mabedi mabedi abeni yo mia mabedi emia ni nyina ye hawo ahokyere ohia oyare bi adokro ne ade asem kese abeto abusuamu ena udi abeni anase udi emia interesting o mai kese bi anase kro kese bi kwa nyina ye ahinkro edi abeni ejeza tete hono asem kese bi ba ya ema kro nya di nemu abeni eye yawo emia ye yawo how ye yawo na senso so ye bi anim okay I say synonyms and I said infufro okay na adenti na yemfa yensa bankum bize yemfa ye bankum nchia yemfa nidi adenti ya me say akan ene Ghana anafo famu ha nyina so wahwe ni yi a ekofa Ivory Coast anafo no mne ade Togo no mne ade Southern West Africa ye Orthodox yansani fa ne ta di djuma bebre odo an nsani fa o ye bribi an nsani fa enti no benkum no eboa ni fa ne keke se kokoba se uko baby siko siesie ho ne ade a eno se benkum ena ede ye ne senti e bia na ahoni die nwie peye udidi aya fa nsani fa didi ena aka ho ayese practice na adane amane baby for a woman benkum na omtari di djuma pa ne ade no o woman do benkum didi ne moyen ye ni fa ne di yenwuma hodo nyina o ka se memfa me benkum ni dia na bare me sa na ni ba bebre nso mo ye benkuma no Orthodox Nse se obi abenkuma o de ni fen ye bibia ya no e bare no yeah okay na me pa o chew ene wadaroma o pensions ne me pensions eno nso ne ensheda enim me pa o chew na kirese minim se maye obone ana mesre wade bia che na me she me pa firimitri so na me de ahobrase aba wanim asa mesre wadaroma no nso se by your grace okay ope ne wakoma pa ne odo fama me enye nche Nyankopon da by the grace of God wadaroma dum me unhwe kakra na me no me wadaroma me konti hwe akire ma me ene me pa cho so nje da nita okay na we dey abna mensre so na me wura ejanai dan mu na me hu obi echia no pa na anyo so manti ase wanya onso de wa se ne ohwe me no fa hodwane me ano no kwasem ne yakọ bemben benkum asem ye
o kwa ko ja wanan anase o kwa ko gunsuo wawura edan ni mu uhyia obi utwa makọ no obi ti ho enkai no ne akwa akoye na adwen koso a ati se ebie ye to ye kan sam ne to se bia na cheze ya adwen akọ ne ani enya kakra asankro na nso nti se o kwa akoye ohun yi a twemu na kọ English for ne Western world crafo no efre no private wankwa wasem entwetwe afoforo adwen enkoso private eno ntina okọ ajanan so a enze se utia se wani efiri won so na se utia oni ba kono so anye so anu Adom bu okura po anya obakasa go sane o hwe me so hwe me fom no me ano na sawe na se bi obi kwa ajana bia ye ntia na wo chia wonye so no na obi so ka se onhwe ya obi kochia kwaje so anan kwabo tentente ye ken so de mu a wo koyi aje se account den tie ne so yin ni ka se wo ntwa so no okay nti ene esi sa we na me wa me de ma wo nyame Israel bebre wa ba be che na aso ye nyina aso Sɛdeɛ ye kano ni okay